Yada mu nyina sese da mo kai ho ne de nananom nsem de ebremu de emaye da nso me yemu yeduru no ya mamre ne yamane ya mamre ne yamane nso no asa entumafira kasa enyina na kire bebia sebi yefiri a yeba enu to se ene na ya na mpanyita kasa so wura firi krom hina benya dwabo no wo yirase enne asa hodo aba yehu se ya na yehu bi wontinten fidie so ebisa ne ya patwa asana nkasa wa Asante memu ne aka memu no asan mo hodo no eyesen yehu nananom de na de ya na sabi yekọ edwabo ase a yesa no wo se menu mienu yehu no ene no ne yeba besua ho ade ene nti kaye ho tenase na de yebesua ne doso ene ye ne nana ye boa ene ne na hia ye ka Asante amane ye dwom kurumu kete ene fronton from bibibia wase yehu fa Asante ne bibidwumo mu no ye san ho a na se opanyini papa panyi ye na mre opanyi ko ni mu ena sebe ne papa kope ene ne na hia nti wohu se nkomo na ye bedie no ya adesua ko a me na ye homra ne ma no aha ene hia ne ye fa adesua no enframram ka se de ne ye ma me fozia ana wadamo me mo he mejo so baima ba chona po me ya mi adom me ho ye e dia she bo se beba no kra ma ba so apa ne ya ba na no ya ahimfie somu no akoside no e ya akono ye fedodo na za me hwese de na sabi bie na wo kiremu na unze sabi unim de wo ye ne se de e koro no na za mpempi hu bi wa abontene a ye nte ase ye hu ne yesa ye hwe asa hodo Asante asa hodo no a ye dodo sen Asante asane de eguma hodo bebre efise akoye abusia yewo Asante kotoko ene yewo amoa kotoko ene yewo nzema kotoko enti akan culture se me kan dodo de a ene na bebre wukwa kosia besa kokoto aso nzema ewo baby fufro na sa ne wo ho ene me hwe Asante kotoko ye hwe Asante kotoko de ni mu aye wo hase dia ene de yewo makomako du emunum eya Asante for dia efise asa eya ade bi a eya hoden ene Jesu nkro bi na timi wura mu ansa ana okirema obo enwoma achi ubetimi atiesi dwom yanti zun dwom sa enti ena nanom sabe ana segoja kufi ana otumfo bom ana mechia onkwaso omo akomaso yedi ko akunmu agro no ansa na yedi bedi ahene na akunmu so didi nkunim enti wuti reading bi a ye frɛ no epintin a sam pintin ye agro a esonko a na ena na se tuba edi na chie to be kwa de chefo na ebo ye no se ye de kura ya na se ena nwoma no wosoro ena ye de asan ye nim international said de ya na se Euro Asante hene sabi opina ni munyamu a ya na adehye no ebo edi na chie no the MPP General Secretary eya no wota abobi de akire no eno ne yefre no mpintin no eni dono enso so ena jeji na tata nana etu kwan eko so say Alandu na mpintin na jeji tata na dono ko ping ene ne nantie ena eko se de esitie ntie me eya adehye de yes, so yes, so interpreting say ya chechire mu anso say obofo ne ko room no ko hu abobi ya doa eno ye de ade no so ba fie and so Asante memu ye de akon skoja ko fia da room ye de nkunim enti ye ni akon bi o aye ko ye kotoko so ye bomba kese ma ye emempafo be se di so nyina ewuwo bi o mo ante ase a entontom so di bo aye
Abrofo no betake almost boy kuma we are perfoni bi ema bibiri susu ko kekos elimina kasa yesiesie bi wo ho entontom aye bi mo adwuma pa be kwa bi da ho sa enti no sa agro na wo ka no akunyinim agro enasi agofi na ne dia so na make sure no enti no say wote fonton from wa Phantom from here just sound bia enya sam ketua na ni ne busuafo eni eniam e kanfa sikoja kofu nyina na eba so hono enti na transe na se wo pese wutisi jomo a ye nkono kwa indi asano ye wo mu edu de he na se yesi Phantom from so a na honhom ne ka ho a na sasabi wo he ne tidwomu a wo sa na se wuti asem nso a wo sha asese akura etimi wura wakoma mu a wo he ne panyini ti ase eti akonwam eye sikoja kofi hine en la se jutu die eye Phantom from sa Phantom from no so no woni na kon na eba na betena se no relax ekonu ntwa nso edi nkunim enti ebo enkaye enti untimi ko fo obroni microphone metua Phantom from say ye hear another speaker sound enye ye enu akura ni dede dada na de dada vibration wo ho susum ni amodi ni tumi na efre mu ba no nobody can stop it unless Almighty God ajinyakopon no ankasa. It is hard to say who call him wa. Say wuni amani ma na wuni amani enum. Na say wo amani enum so dia. Ade ne kire wo say ye kwa sorry kosiada. Ye di enkoto je twodwo dan po Nyankopon. O ma ni hira nkan ye. O ma ye kro no nyina anya from. Ye mofra ye wo mu nya ba bi ntra. Ye nchirima emu ye din. Eye tietia. Some people once in your life no. Aji nana osetutu. O tena konya so. Ono kwa na enko hantuma ono kwa nso na wonyini chacha ono ana gini pomponsoa ena wodi abono bo ezanso ni seso na wodi nkambom woye nifa bonkum ni wo hwemo na ye himan emai eyi asanema no na wodi nhira ne mpaibo ehira intimidate menim no na de hyefo ne nananom ene na ahemfo atwa ne wo hia de eni bretin ba wiase nti de nti ayekọ hantuma ne se wokọ hantuma ndi si ho a suspect mbem ammunitions bi betimi akodi baby it's just too straight to attack say hano ya moto nti no dru na nanim na Phantom from dwamo a uprum ya hwew wana hwew ya na mabrafo ho a sanyumedie ni nyina hwe mo nsem o mo ho ti ye hwe de o ye eti upru we mu nyina wi se ya wo ha nyina wo ha nti bibia be hye bia na obepie bia na odi pra no yehu e wo kire so a wo ye se nipa wo kire betita ha ye mma metutu botoma na se ye mma me yi obibi atisa na mo amane animu buo no ti no ese bansa nti ye ni say sema prum why ye ni say atwa kosro kosro masa chimi no okay na se no nhira o de manana ni wa ho brase o chemu wi a wato bo ase asanu mu nyina no na wo se umpenso so a wo siesie wo obabedwam na so sem kire kakra enti sese epo we no eye po bia bibia nim so kam ho na take me se sese
ejina baby ejina enti se me ni bibia be de kontokwa okay se me dancer cry it me suma me me asafo cry it me suma me say ni wonku tim ko na nam dia oduru ho a ye obeso yibia enti eno no mawie no ana wo ho a ese se me se me nyankopon ese nananom Asante so to you. On the day share sa. You shan kan no be nkai asifo. Oh sorry. Okay. Tu sorry a. Agro bia wo de ntia ye agro. Ye wa kosi de. Ye wuku de. Ene ye wo adofo matranse ye. Ene ye wo ye mpanfo a ye free a control ba bia ba so. Ede. Ase na nsen dia mu ye ni de. Aye nyina ye hima kese ena no ko no krachi eni brand na ye sonko enti no busia nyina twa hia ye nyina na ye ka bomu na ye na ye ko pe no krabia tu fi wa asema bai mene wo ya tu ye ni nti chori ampo Nyankopon ya sami idie chichire re ne bi nka ye hene kase chori ampo chichire re ne bi nka ye hene kase ewia odo sa to sa ye se ye ne ye bi ahwe from radio no nye ntwene sound bi aba ko gina se afena ye bo sound system bi na ena nanam trimo aye mre wo nyoma bebre ho ebo ese amane no ntre nyesa etimidi nipa bebre free badwam se unte fonton from asia if so ochirema se okwan twa asuo twa akwan opanyine ne hwan okona twa asuo twa akwan opanyine ne hwan obonu pre no ti oti dewuro no dawere ten sen pakren no I talking drum o kasa ti kasa o kasa utire na uti ase dia eye asa wonti ase a ese komi akire wansa na fonton from ogura wa koti ase bedwam if se nanam waku wo de ya Asante mam nyina wonti ase ntino watu ama mansa nyina wie no na do sa to sa yam se ne me na masa bia me wona na mpanfo ne minti anentuo bia be kwa anentuo bia nyam fa bia mo fa ncheme asa wonye nda ho ne mpo no wadi kan asere dada se na nanie abompaye na nan so ne nkofo atwa hia enti dia aka no asemna na abe ye nyina ye hye ho den ukona ye hye ho den ye kuram utimi nya mu je mama hwan ye kuram enti emra na wo ye sade ne nyina na wontwene ne nioma ekoso no nyina no ene wagofoma na omugbo nyina makoye baako na nan so akekere rore ema wudi animu se a friend say ayi nukuramu ena ode ba ya krofo won so aye hwe anya sanso na nti se de nananom pe no a abrafo ho ye nya ohwe ye di akon awie ye hwe mojagu no an se ye ba won chen ni afro se bese mi free bedwonum boko wuwia ne akere okwan no se ko anya sanso ni ehunti ase ewo mu so dia ene nana ene bobo so afna ebesuma ni da be yuju ni de aba hirawo se nana so da so hirawo oh okay ti said wo share odin sa to apam pema said wo share pepe aso nani free say ade a wo be ye no wate ase ni painful so won so no enyina bo etirunko na che se painful trase a eni na ekọ no hwe bibia ena nanom ahụ nim de eba eni nim de ekọ eni nim de ye enti owie we nyina no a se opa ye di ahurusie emani gye so ba wiase ye di ahurusie dia ba nyina mu ahurusie so ho ni nyina so awrade sane ba hwe wo ma ti we se ya zo huru wo kura manyame wa sa chichiri bi ama no wa chichiri na dia ma opanyini wa
hona arechiche na wo hwa senso e dey develop areho a Asia no. That's a we near front on from. Where front on from? A yamra wo himada empem. That's a we near a year yo. A year anibere wo mu. Sir. Na where asa we near friend saying. Yeah. I say you mo ahududu. Nti ba ko nie. Yo. Nti say ye wo eni general say bia say ya da mu a. Where you friend echamfo mu. We edin we ye echamfo mu. Na say eni bre mu no. Na say ye dun sin kase tutu a. Esa yeseni. Eno ye front on from nko a. Oh, and I make say agronum gwa hudo be ye okete ye wa prede ye wo nyom kro. Ye ya we ye. No. Eno ne ye emema na. Eza na say emma. Oh. Esa ne nyina. Ana dia wo kan say asa no de Obebia wo sebia sa wo basa. Ya nyame abode be ma bi nso a wo sebia nso ensa me masa. Said wo sa ko said wo sisa go ye ka so be ma nko ade ane wo sa be masa. Ni nyina gina de ofeso no a wo interpret no. Ni nyina no said wo sa ko no. Say nyankopon de ni nyina ensa na be ko soro sa. Oh. Na wo fa wo wi a wo de ama ohene. Say wo no na nyame atu na asiwa ma ye ntimi nkoti no ye ntimi nya bibia amfa ho. Oye ni panyin. Ene me enhwe aseto so mi no say ya de asetenam. Eno so asano. Say akoside ana say ukude. Oh, akoside gukude. Ye ni jeda. Nananom akohu nananom amani ese de so form de so form ni ade. Enti no agro no ogro a. Eno hwa akoside nchia nso kra nso doso bebre. Eno nkotoje nso de debia eso konkotoje nim se wuti asante amani ase dia anya sa anso na so nkotoje so yo na ntimi a na uduro so utimi yesi bi se nipa ntimi nkotoje nim sa na nyame ma nkwako woni mu no na okoto ebedun mre bia ntimi nkoto no utimi ko na anim na oyense ana endina chese nananom anim kro no I said ye a friend centerfo eya na ye company anim no ubenya wo koye na wakoto sei. Oh, let me fan compenta for. Fi say. Yeah, say koto ani mumu no. De sekaja ko fi da ho. Ye nyina yeti. De me kire ne say. Meti ase. Wo mu de no ye nya ni sei. Ye de nan kotodwe. Ya buy ensem asiro chodi ampo. Say onhwehwa no onhwa ye nyine. Eno no ye. Na no na wo ye mre. Na wontimi ukotoje nsi fomo a omuyese eno uyese okay na ye na ma konfo na du nsifo ro betwa nnua wa Asante memo na besu asade ni free ye na konfo omuna omukọ na omuyese enti bronu bia woni pila esi ho ukotinu a ya wo ye ni nyina no me free se nhiranim trema me kasasa okay enti no yese wakoto awie no asra kwan na wie no wo be kone sei oh wakoto a wasra kwan na wie no na ja watwere nana na watwere Nyankopon se wame aya amane a efe enti ene ye nyina musombie enti na de sei ne ba say steps no afi na wo could say afi na wo could say you said me na no si kono ye nyina ye nsaso e se de sikwa asori a etimi saso a yes samane ye fe no se akoka me nko a me ne dom e na nsaso sa enti nko a wo sa no ye hwe movement no hwe ye hwe wonana e ko chire no chese nko ni se na do na ni mu e ko no wonana e wo chire dom de chire okay nko na wo anya nko anso na wo woni dom na wo okay na ni age enti na sa wonana e ko chire se na wo nsa no nso enyo so oh me nai so mpa try sana ye kwa sorry na ye nyina tisi yom say yes sorry a ye come round sa no akoka nko obedwom a ese wonu dom ni nyina atwa ho de o hwe wo de onu so hu se wonu dom na esa so de ani je na ebre na no okay nti eno no na ye bonkum ni fa bonkum ni nyina wo chechira ayo panyin ne dia eno na chechire ne say no onye na de amano okay so de mechira no enti ni fa bonkum na dia nti na say de ye omuko ni say no
No mo de amanu ni nyina so ye baako. Nana dia. Okay. Senie. Enie. Obi anso won ni kwan ofa so o de yes ade no so. Na ade de no. Your friend is saying. Ade de no. Asano. Nana no matrase. Nana no matrase. Sure. And answer no benya kwan obekọ bedwam gi say nana no ma chia aye ni o ma kama ochirema emuso ogro na afi wo so otima ko. Asa etoso emiensa no so ya asabenya. Asa etoso miensa. Awadeje no ya na awadeje asa no so ye soronko ana. Oh. Awadeje asa de gi say bia we de hye no akosre fonton from afina na ho na de ko. Sese minim se ye ka twini bi ho asem asa foforo na se ye gina fonton from ono ana. Eze ya hwe fonton from no. Nti sese twini be ho asa. Na wotwe eda no. Chise twini be ho asa be ne edi ho komo se. Eze twini o mu ahodo bi ye hu fonton from. Ye wo kete ho. Ene ye hu apintin. Ye wadoa so. Ene ye hu nti adoa no. Ene enwom kro no. Ene wensa asa aka nwotwe e wo se ye hu no. Nti asa etoso emiensa no. Eye asabenya. Ene adwom kro mu no. Omo esa na asa adoa. Sese no de obusa no. Metimi ayen fancha se frikete. Kete de abakosam kakra ne mpanyin sem mo a ena na mo kama ne Thomas me de ana Asante ma na agro nti woti se komo a e de bokete di na chi nje de fi from market ne to aso pajo se se from your bema photo from your bema ena na hima so de ne kete eno na ntuma akoko ne tuntum ye de adura ho no eno na na dia okay ene kwakumanu nso de akire a chese ye ni bre ye mogya ene bebi e free yentwene ani domo esoma ye esombo eno kete no ana ne nananam abamu ama ana ye se agro bi a etimi sadi gi ani fi se asa no ye mogya mu ni ani gi asa obi wo wati agro no se de yesi ko ondo onim se eye wono ni die mu no nanso so no enim die no mu onim de ekọ na se obi bia ho akwan enti se wonim de ekọ kra no a okosi dwomu a ehwo de yemfom so nheda eni ho wo enioma obeyem fa asem na wada mo ye hwe na ahema ede ne kete no eye ni bremu na ekere bebi nso ye free bae e de kwa akomu enti eni bremu ni enije mu nyina na ye den ye gro kete asano san ne ye sano kanen na sene ne obose ye sano ne sese nso de ne ye de abeka ho a nke etimi ye free mu anke oh kete de ye wo abofo ready me da phone book ko na na Asante himasa kregede nana imasa na obehwe no a oyo batampa o tretre ni sem eche onua homa Asante ma nyina enti kregede no bia ntimi fa hankachifu nso siketimu ensa eka Asante ma ni franka fita ekura no se kete no se de sikwa akon no bibia be kura obi atimi ade bia eno so de kan akon ho be yi na mum ye nim nso nti no obi kwa na okwa kosa kete na se okura duku awontimi kanje se on function boto se wonim ena wonim kura nso no Asante ma de ubuse mo e be kire anochi krom so wo ho amani afie a nyoma kitenkiti bi a obeso wo kosua na wo hu so no e se eye kasa asemu kasa wo kama wo nua bi ate ase enti eno de ye de jeje tata akona chi wie na ahima agro otisi dwomu a ne mani nyina mu mienka mu nya kro na ni die ma Asante jo enti ye hwe na ahima de ewie e de na Asante ma se na ahima se bi wadada no hu wie no kotena se a eye adehye anase obi a ono so pese wosade da na ahima ase anase wodade da Asante ma ase anase woda edede na Asante su ase no ono so obesa ne sen oh sene nana esi agiye dada no so woni da ona so hu a
eno anso wo do nsayem wo so ye bi ahwe ti wo do nsayem ene ni die nim konanim na wo de wachi atwere no efise wo da no na ye de wasese ene akunmu aye ni yama ene a wo sabi ma yensu etimi sabi eno na abrani nso wo ho a wono susu de odi akon enti no odi akon no onso wona gro ye fen adaban ti e ban sa na onso pese wo kire amane ne se ifritete no na ye nneoma ye de kwa yakon enie enti no nso ye start ya ken ka tegere eno enso ye de bi a me kire me no nso ye nsansa eno nso so ukọ ha onto ma se fontom pepe na memmo na o de yenko mema wanyanti ase no awuya ken ketere eno eye adaban eno ketefo na egro keden ka ketere ken eno enso o ketenu mu a yana no mabrafo eno so de kana na said the why ni bia no ene ye mantwunu ne nka dem e de baba bontin dia yenso so dure so a yenso ye be kai se eno de sa agro we se wo hu entuma na ye de enua no ho ye kokko enti se we ye hu abrafo ede no ne fe na daban eno ye hu adaban yi ena ye hu no eye se bi asante de hia ono so akwakoda yira Asante hema ase eye no nko a anase o ye wo kokuo nusuo eno na ya adehefo eno nsu kokuo nusuo eno ne yesa na se keden odihye adwuma na ya ne wo na kire wie enti odandan de dase kire na santiman enti na je se ni dibre mu no o de hye abrani akokun atwatire wie ai ena fe na de hye nso aba ka kokuo nusuo ka anam ko ye no nusuo ba fie enso mo hye o mo den enti na ama kokuo nusuo ka keden yekrem okay yekrem ka keden yekrem na yekrem we nu nso e oh we nu wo ho se no de eno no ye se no watie si dwom na wanwoka ni bi so hu ono so yoba wo se me be mayin ni abre enti ma me nko ni dwom enti oba no so de sisa na wakoto agu fi se no oba bi adua mante so di akire dia na wari enko kire enti me no ansem nyina no de anya bia no ye fanto nche enti ni sei na eko sei no sei so wo na wo nche e bia me ka komu fufie ba mako na ade no so akọ ho wati asudwo wo be man so no be ndey enti de si nyina ye fanto akire me de nyina no no mi enu we nyina wo dia afa no nso be you sei no sei ne kira sei oh say wo ho kani no wo na wo boafo no sei no say wo ko ba bia wo boafo eno no enti no ono so akiro say ujitum dia me so mi gina me na so na ni giaba e ban sa no a atiasefo oti amane na se na obi abeja so say ye enti na kira say de yesa ye yensa sei no e wa ahenimu no enye ne kwano oh say no de say wunimu a no wan kosu a me amete ai minim de obi so hwe me de fa ho enti asa no efrani giemu na ewura tu mi na de osia ho enti da me ka bi say obrani na ogina ho no na bejeje so de ase enti so far say what my call entertainment bi a hwiansi a wo ye wakọ ho ntoma de kofie de yes ne no say ho so na say mra bi nye de na say abrafo so mi omu na kan no
e wo say ansa na wo betie si ahenimu no gise wo busa asem ye kire wo ma wo hu de wasa wo ya ansa na nka watie sim sana na amane no sitie efri say yentimi nko ohenekase anim sa amane nye yie da bi untimi nko anim sa amane nye yie se ne yensa na panyini bi ani ho na de ya ne yesa ye wo fa ne abo ne sei no nso oh ye wo awudo bebre ye wa akurafo asa wo ho eno no de he eno no na yesa de ko entertainment way ye kan entertainment ade gigigigi yani se ya separate asem no se maka me dunkru akurafo me dunkru se kaka ko na kama ko ni ma wi asa no kan ye kro no enti se no ya adwene wo ho no ya adwene no ogro ngoma so what you say mami avu basa sebe enyina ye na onyan ba bi ko onso no ne nyum profo ho nti se abasa se na ohina makwan se mo ye entertainment a mo fa me ho nyoma enkonko entertainment na de wo mu ro a mo de ba kono de ade bako a ehia me a se mo busa me ansa any phantom from untimi kuru photo from kosi obia yasim na yenkwa himfie nkosre nana etise o man hinu bukura asemasi apesa wotena paka mu no sa no manyina ye won amane wa Asante mo woni tumi sa ofiti ya na wotu apaka mu na wo ye wafasha na wo ye bia etisa etia Asante mra apaka nso furu bia di so dwura esese ye busa ewura na ewura no so ma enipa yesi ne he wapakan mu so kire mu se wo de ye de na wo de ye de eni amane se na esa wo ye sa na fontom from so etie nanso nei se abrafo no makwan na se wo boko obi ayi ase na fontom from si wa enya de o na yie no mfom so wa ebiso de okofa ba ye nka hwe nkire no sa na obi nso pe bia ono so kwakofa nemom no sabrafo no hu dia no omtuom na asimu a ye fra wa hemfie bebusa se tumi be ne kura wa esese wo gina hase na wo woso fontom from ye woso fontom from a asam kase in the mirror wo yare a utimi sayare adwundwure dawso a etimi firi mu enti enya redem ketu akura in the mirror akura for dey and I make a conscience to see a yagia to moi, a grobian, a timicono. I just say, Obian and Yabrina warrior, I call high agro, Eddie, I gonna read him no, I call some Kusama Kugu, the Uncle Benny, and on handkerchief from your enemy. And you drew was as a wook of a wood, you say, and I just say, I'm off when you say, show. Nay, say, Ukra Udukuno. Young fan say. Also, I prepare for fear now. And there's a dukune crown. What prepare for fear never? And a good dukune. Yeah, what the chair fit crown, and the what you promise say, near train. And Mokosam says, and I'm from him. And a craft for Bush for holding our bones and will be a Johnny. Well, better, you know, over you couldn't give you no winner. Okay. And then no Sunday, and no one has a bay at home, Sansona Togum so. Come on. And then no Saturday send what drew Hawaii then or Tumokuna. And no, dear, where ye full stops womb, Michael Jackson styles, Numina, who be where you're coin buying in an affair. Nipano to one who said, New Kranos, I know as a mabefi. Who and yes, sir, you're pretty good and suma, Quanibe Frank or Penny in Afra. Tienfa. So, I'm who's a becrate. Ah, my bomb, Mupo. Ah, some you could in the bonnet. Ah, in Terranos and a mesha said. Oh, Shassia said, I'll come and go through no one more. It's me a petty. Oh, Sunday, I didn't in the handkerchief near me, you know. When you cry, I will so deba, and I will particular. And I will baba on. And when we ain't saying anything. We are qua. Now, let my car appear to crown's womb. So I say, sir, what's the money now? May buy no seminar toss about coming to me, no, me bogu. What I say? My son swat Tias as some in one and a minian, you know, but who are going so?
na se odasani ye we na se egu oni so obede ntina se de omusa wie hurihuri sei no sam enti se ono action na wo so wa sa anwa hwe egu oni so wan mu wabusuafo ankontam a wo ye se ya na je ya ga no so ye jo enti enu nyina ka amane no so hu bia ya na ni kan so areho na se ase ya wo kire de ya akorafo de ehu se nananom so bodwa no motena se a we mu nyina ye hu se bi omo sa no omo sa o se na me ka se ye wo amane e wa santemam ho a ye wo ye tu nipa omo na ma santemam a nyoma enkoye no unimu a ye frɛw ka kyerɛw wo huru kwa no so anochikrum cultural center no gudu ha ye be kyerɛw uko ha ye be ka kyerɛw se nyoma bi sei eni sei ne hu wo ho unim so a ye woni pa bi sei se na ye bo a me wa be hu me na wo me ho adaje na aba me ho a na so woni di amane ho a de ena nanam di ama me no ye me nim di am nim no mentimi mfansio te se ye hu akorafo no ye nhwa awade sanse ye be wade ansa na se bi ye hu se ye wokra na se ye kra enti awade gi ase no asese ya na ye hu se ye bro no eno nzo so no ye sa na sei awade gi ase no ani wo be ma no opuma wutuom ye ka tuom a eno an se wonim se ni die se ni ye de wawa no amako no ye se enche da nye ko enipa bia tena bomu a ye nim ya ho na mom wofu mu no ate asi badwam me be ma na si dwam o me nya ndai akokodu e be wuro ma onso de be ko ho no ana me kan wasem se wo de ye mfa mfi asem nyina nto nchen asa enti we ya hwe we ya wie na se de wone ne te ne de ne yesi ana wade foforo so de tie ne yesi ana de wono so na ho kan ne boafo so yesi ana be ma foforo so asebi wa beje awade no obeje awade okosi ya na oba nu sia no na so no na poma bom onu sia no onu sia isa no poma bom sa na ya I friends we na ye foforo no so no so be fa de sei onu so ba mi wura no wa yin ntoma no de ntoma ase form ama o se obie ekwan ni fi na ekwan wodia wotimi de na asisi so ntina se ntoma no ejina ho no de ma wo ba no ntoma no jina de mo ba so waju watum se fi na ekro no wonu be ma no oye kunu nti be ma na ekọ foforo no de wa poma mienu se wonya wura bo dia no opoma ba ako opoma ba ako kra no so abotimi call left way or right way or call left way no ba no so ntina ye se de edi kan no oba no wa poma mienu oba no de ntoma ne se fom a wa ma no kwan oba no so gije ho kopim sansa na ono abesane ne ntoma no emie ende se no opoma mienu no wo de se oba na ama no kwan no wo de ntoma na se fom no ende se ombeye omobetena se yere ne kunu no a na se wawura wo de ba ku wawura ene ya na ehu ne se no ani e be madwuma se sai ne de apreko be ma no so dan e dise mi gina me na so na se so no ye hu we no any we no so eno no ko mo ko ne sei mo ko ne sei eno so na make us say ye wo entertainment na make us na chiche mu num no oja num no ana de adro no so akoye ye say ye nyina na ye chichiri amani bomu ana ye chichiri bomu so no ya frafra sei some ne mbesa obia manie mu culture ani obia krom asa no utranye ya o ticket na no de besa na o gina mu so because abere krafo de etimi twa ye hu nyina because krafo de utimi hu asabi ase sebi akonfo ede enso no o se ye kete ya na ana me ka se no no hu hia nkyerɛkyerɛ ana madofo enye ade adin wo wiase se obesa ti sese de ye nhye nipa asakura de kura de sebe obi wo ha wo ya santini ye de hye nanso agro nwo mu on ti ni na kransi bedwom so wo sada en Canada dabi asaye dwuma kasia ede nipa so wanya ni je sonkru bia ye be ma wiase ni o manyina se kosakura wo nsa wo ba ketekete kura no eto obu aduma kyede no
yetimi de wo free yefunu mu ne ye hira wo dada na de ya na adwen se wa meto abusua o mote amane na se a ye be kira wo ntem ne ye gya ma asesa wo sagubo ne ye gya ma ye sei ne ye gya na ye sei ne ye gya na wo ye sei ne ye jejo so ne atu ska gu so a enye se ska na be bo do nya brafo kra timi sa no tin eno kra no ye wo ho akade a ye start ya na de be sasa no na mo wo kogina badwom na se woni abre na wo betwitwa tira ye hu tire kra betwa ye di nkunema ko e wo sa de no ho dada enti sese no ye na nanom ne ye kyekire mo wre enti na ya na ye de ensa to ensa yem fa bebre no se mezo na edum so a me ye bi ahwe tina nanom fum so bi wo mo a mo fa nche na me ne mo eye kro mi sua mo chi nante ansa na obi be ma ne nsa so se ayese a kire no won so a kire se de wo ne ye na wo ye kire me no me ne wadwene eye kro tina no so bo hu a na wadofo ayese na de mi nim ne se ene obi twemu akochia na mi wo nimde a me kire mama ne ase na me de masa koshia nso onyini sika mama eno mi aye hunhum mu asem aye tumi mu asem aye kun mu asem nti odasani na wote wo no ade a wo ye no enhira bi so di nanumu a odi hira wo kire nana mi enhwe asana wa bia wokọ ayi ase a onzo obi wo honom a waje ne sika ene wo begoro ene jamfo mo ba be jam sebi de wote ayi paso no wo ba no wo se hia wo no na zebi ase wo dan wo ka age baby eno no ka ho bi anase yakofa ne de abehye mu akete de ena America no Asante imagura hianim na so de ne ho ne wote ne ho ne na sedada wote ne ho na sedada a wo hia wo bi dabi agro na ewu no kokonusuo ni twasuo ni adokodwam no sika na ehwie guo enti nipa na wotena se no wotena wa na koma kire wo se asome sise mintimi nkona ne nyame nhyira no na se nkwache no wontimi nkyire amansan eno so ye nhyira de wonim obi si no we de kikime mama sorry na nkofo ade a omu ye fifreti wo mo na sabe samra kora no a omu tobi no omu yi omu ntoma omu de akosi na so wagro no fe no ene tweba de wo ye no ene tweba de wo ye no ne de ote wo no ene asem no so woni amechro no enti obi a wo kwan wudo bebre so asese no kete no ode ade animu a oye ntina meka kosi se na na ye batampa eto obonso no a no amakwan no a separate agro no say ya aniwo ni fede ani kashe bi emmemu a sade ye bedo so ama Asante ma agro obi abetima se na emom nimu ama wa wonti ase ya adwuma se wonam be yentietia wo culture center ana se obehu ni pa bi tse me ana obekwaja ko nimu ho na se obeye bibi wo asemu se fa yen amane mu Asante mu dia nyoma kedikiti bi abetima chekere no ya be kire na adoa nso adoa wonim se adoa no ntwini mienu a ebo ho mienu ene aye dua e de atwere ho eno so yetimi e de ben fontom from ebo wo hwa ntwini tintin mienu ene de egusu no nti wo ntwini tintin mienu fura we ne fa na adoa ene wo de ro mienu de ba ko bo se na ba ko twem ni petia ene apentema ene dono ne fa na adoa and the one also no yes an handkerchief san handkerchief tinananom eda dia ye ba bedwam no saa agro wei ene de frɛ amansa nyina ntitete wobako school mu nyina na no na ye bɔ ye de kwa bontin kodidi ye de kwa bontin saba nti no so ye enwom bia ye bɔ a eno so enigye enwom a ye timi de handkerchief sa yo eno adoa ayadoa nyom ne bi ne de he adoa nyom o nyame ebua kenkenkidi o nyame ebua ye na no nyame o nyame ebua ye se wo ye bua for pa o nyame ebua ye ni o se ye ma mi no moto nyum de ni ajo so o nyame ebua ye ni o so kenkenkidi eno no eye sronko che se se awofo bi aba ye krom ne esi ehia no ana ye frantuma fita ne
ayi Entina chese te said enwum aya na adowa monwom no moto no eno na eno na nse na omo de enwum ni pebenzu aka ho adowa enko ena mamiefu abasa no mo so de enko omo de ne friend say omo de no eya enwum kro na eja ko ni mo me ndi abam kakra o wa go fo ma bi o ye fe no kwasafo ena o ye mfantini wo de sare dem no ba Asante memo ha eno wo de ba ye no na eja ko ni mo ko England akoye Asante man program a kire wo mo se de yamane nsiti ene ne bia wo ne kase no ama no kwan so nko pagya yanim nti ono ni mamiefo abasa na ko ye 1980s mo nti eno no mo kuhia ye na kwasafo no wo de aba ene bopetia ene de ro eye maame ne de no so wo mo samba back de a ono owokro from ti a omra no one ni try na ye hwe so betimi di saa petia no ewura nwumpro no mu a ntina na sen nwumkro no bo hu so bi kra dewro na obo petia ye bono soro no fom na menim papa kese bia ne fe no alamusa ko chi na wodi mu akotrepa no popa ne okon krachi ya me fan krachi saa ni pan kwasafo so saa ai kakra ne afra enwumkro no nya sanka enwumkro no nyoma bebre ho ananke binim okay nyanse ye ka enwumkro no ankasa no de a nanke ye kane ne de na eneni de ne binim ukuta frichwa na ma 10 emadu transe se omo to nwum a eye kra behwe nye boni sei no ka ene ne nyina akro mo ye mu ja tumpa ne nyina gu wo betia na group of women are starting singing something won Entina se na asa no ye hunu from there wo saudi ko kwa henimu a wokoto ye hunu ahema de ye kete ena ye hunu adowa ye hunu mukro ena ye hunu enwum de esa no wo awadeje ase ena de akrafo so de abrafo de wajijiri ni nyina adehye edie na ewie na se adehye edie na nanom so a se yesanya yesade ma nanom na nanom so de ye hu na ahema de enti ye hwe ahemfo so de na yemfa enwi ahemfo so de na ka sakase pa no ejina na se tutu de omude no mo friend simple pompozua maybe entrowa yadi ade adura ho kwa efrem pompozua eno emusia wom ti musia na ewom no dewro no a ebo no ese na eto no boase ema de digitata begina nanim na adwuma na omo ye na ewura ne mu so behwe anye de bia na ewura ne mu so no how himwa wado mase enye ono a entimi mfro da se vibration ya adwuma na enwura wo mu a wagege tata afo no be ya na ada o mase na woko todo bu on so a oti akonyam ko na won sori ye no na kan ade a ekoso no o mabọ bibi a ewura ne mu ntina da no ya da bia o sori a oba eno anse to bo no atimije ne ankachefa onya bobozu ano na ma no kura jeje tatafo na eya ayire nti e ba sale na ya na ma ni yesi fi se o twa no pa o twa no ho onu sunkwa ni ewura o ye nyina se ye nyina nkamum ye nyina munkamum na mu nyina ya frafro ya frafra yo ye nyina ye nyakro ye nyina ye nkamu na mu kambo mu a ni monyam ni tumi ni nyina media enhira mesade mamo mu ye nyina ye nyakro mame onu kwa santimemu a media mejutum se onu kwa ni wo hene kase a saa sai wo no ufiri ho a na ukọ bantu ma hene ho bantu ma hene nso Asante memu ye soja kunyini no ase kumase odi akon anim ono so ba
ono so no asase no oba no tata wo yeah wo coach na ya jine tata no ne asafa ne mo sa no omo dadem omo dedem ya ko hene kase a oba no aha na me ye hwe we na apakan mu so asa no nso e apakan mu asa no e che se ene ya pegya nana enti ene ya pegya ya na ye ne amomo ehu nyina nana ya timi apegya no ye no ho nyoma egu no ho watimi sa adie duduru mu nyina ye nsoso ye mpegya ye ho enti eno an we si a na o da santeman nyina se ane titiri no se o konachi wa trainer nim wa srenya se o da sani no sini so omfa nko no mfa medrujo okay tini nyina ya manie bia obi anso dagem so obi eye bibi imagine say dom atwahia na paka se obi na tsina betri ene ode ba omusi wonso so de obi anso ye bibi wugina sama hene ni mu wa de o ka cha so hu ya monwa ena de wo fa ma wo twitwa madwuma bia ni wo ba ni wa ye benchini a ye pegya na eno na ehuhuro kura wo yesi a na mframa enso fa no ho nti Asante man de bibie ni wa ye hihye nto ho nti ye ma no so a ni ama nkunimdie ani adwuna ekofom nyina so wosoro jo na me anhwa ne fa we ni ntwato so wo hene sa on se ya no mo jeje ne tata no mo jeje no e ma ne sa se ne no omo ye de e de je no eno so so e oh yewura de wabetu ani ye gina mu ntini ye wo ha ye twen wo nto on de waye krado se no kre eni age na mo agro no wura no mu a ono so betu ana mo ho okay tolo bonso ana ne shiafo nso aya asabi soronko a ohun ye no eye ne fe omusa no wada o machidi ama no ogina on so no hwebie na eto bonso a da kro enso so a asie ya na masa na bentina me kan kosia se asanya de bi atimi hye nipa se wonsa atimi hu obi so wa yire no ho a so wosa na bufo mu a me enya no kra ye de ani je na esa se wo de bufo sa bakwa kodi awu se wo de bufo sa bakwa hwe obi nsa gu na ni so se wo de bufo sa kyerema na ho no bakwa pa na so enti saa ni je sunku no ntimi nwura mu na otisi dwom na wo ye bi sa de a ene na se wutimi to anamo na kokobusa nya sa panyine bi wona so ampre na opia asincha no nche se ntirimode na we de wada ma me de me se ye wi so me se na se ke kan ye ne ye hwa amane ye kwan so pa de a na se de se kete ye na ahema de de a wode no ho no wote no ho ne na se okura ne bi di dada enya afi no kwa sentina sa enye se ya be fa kete agro a wo kogoro wo sebe eyi ase ani bremu no wo sadi kopesika wo ho wa mesika na kra mpa ye ma wo kwan ma wo nko ne ya yesi ne ya de ajew na sa enye kra oh ana no die se na something market no wu hia se obe chia obedwam unim no unim amane wo de nam wonko chia akwa mebusuafo ma na kwa aba ye nyesa wo kete agro mu bi wo ko tokra ne nto se wo ye nkyerɛkyerɛ ni na wo do nan ani unim de ekɔkyerɛ akoyi ayo a yen kohia obi a wokɔkyea uni no na se nyamane se ye gisika no ani amane ni eketa amane se ne na abam de aminim em kanen de ne nim ti eni kwase amane bamu enim enye kanen ne nne eni keta agrom ti eni kwase amane bamu mi chese eni keta agrom pese wonya Asante ase no yati ase pa menya judgment se me begina ha na me twitwa ne omam na emom de me pese me ka chese de me nim free Asante amane mi no enka Asante market ho yati ase pa enene mo me yesua no edoso ye beda wase no bre no wadaje o me yesua nene sa ye hu se obema se bi okoje awade foforo se no wade kro ene hu se oba nso so santuma yese no ye wodi nti ayese akorafo de ni ade nyina emu no enso ye hu se ne ye sanu ahenimu
Sebi. Oba bi so tisi dwom na hwe na oba nso ye ofe. Na wo de say hia no so a enye won office wo te ase de o de ba no wate ase. Ntese na mo nya sa asa de na ye. Oba bi ati ase dwom na be ma wudra na mami. Edina so oba ye ti ase dwom a wo say. Na wo tu anyina wo hu ye wo pe. Enti wo so wo kɔ no. Na wo de say ni hia no. Wo de hia no. Ono na sa wo da wo do adi na akere no se mu wi am bedi nkomo ana. Sa wo ba. Enti so ono so gitumu so a ono so baba backwards Michael Jackson traditional. Enti ano no. Enti yenko. Se mejira ho a me sei. Na wo hu se me sei. E na wo ti si mu. Enti ko nim kakra na me nhia o. Enti me ba na no otwa oni ahwe kakra bi. O hwe na me movement ni me ni ba no. Onso ehihia ho a. Enti me ba no. Ehihia ho a. Enti me ba. Ehihia ho a na onso de backwards no. Na onso de backwards no. Me saba no. Me sa no. Me hu wo no. Me de mani to ahyew. Na me so me beni o ti se me ade bia enko a na wo dan ho na wo sawasako na wo yese ko na wo yes na ja wa ko yo payment ama agofoma no na wa da wo mase asante amane de yem yes ka dida bia okay de obemoska bemoska na okotena se fi se de eba no nya wo dia na so hwe na ye wo dia na wo tre wo hwe me man ni a na wo so baba ko Michael Jackson traditional na wo ko na wo ba ntene ne ye de akire ne ba da bi wo man ye wo ho nyo ma na bra ni ye bra na bra ni ye ni wani nyina wo ho na bra na me ncho na bra ni ye enti asa wo mpede ya eno anse wa hwakoye wa mane na wo kro of your press na otro na ja of our kwan na emum eni ni ba ye no man so no so di na de nso run about o twa no ko na dan moto o dia fa baby se obahane pede ya na say of course onu uni no onu so wa target wo chire na wa agro ni ya odo uni mama ne na wututu tatai afanu so fix say be ma bia so nya feeling go ho mekom and the film na tiesim nton so ba enti na say me ma so ko hu wo de wo so asa enti na me ko yemfa agufu ma na gina wonim na wo sa akọ enti wo sa akọ no wo sa so spy de ekoso left and right enti wo be spy no wo hu se me so me ba na mom se wo gitum se be ma na wo hwe no ni gin hu no na ba no de a miduru na wo ko backwards na me so me backwards nkitikiti de achi na me ko ntena se me ba na me se me ni je ati ase abro so na me de ha ba ukuru wo fi a we nya hwe man mabro ye na we entertainment da bi pese me hu ni ye okay mama nya ma ho amenya ma ho no ba na wasa hwe no bi o chire entu hwe na trouble no yima wa gangidi obi o pes wa yina wa togo so na wa yisi na ko be na wonu uma no kra na ja e ban sa on so de motor bicycle be ye style bi sa na eja uhuru ho no akọven be bi atra na emom sa wo pede ya sa won so oba ya o yesa wo hwe be mani won monyam ni be ma dia na obedu awe ya na so yese na de eno ba so wo ti no ba na be mani yese afela agrona fa na se mo wie no aka no ma nkwa na mba exchange no ma kra no ma no wa bo no ma na wie international na adwuma na si no ma we dey say a very special computer number na ya wu ma bebre om se na nanu ma bebi ha ya simple abra wonte ase hu na asi sa entina na se no ankasa na emmema no mo komma ni mu a mo bre kane ne na nananom enhyehye no enye kasa na ye ne ye nko a simple tie ni wawie yensi nkonwa bia fried rice to bia nim tina ye ne bosume ya kakakra no a akosi broni aha ya agoma nka ne nyina atwa ahia no ya ware sem ayedre no sa na ye bosume yes light ni ho crazy akoto ye wo so sa bosume ni pia ye ne antontura ne rubber no ye ne timi boy ntwene ye bo ntwene a ye mma no so so a
o ma prepare so o mo ko outing no o ye ho no mo ba no mo ba nso aye ni je ni agin se de sitie bia wi ani akoda ya ties wo papa beto a wo homework no wa anya na wo gina na kuchuru wo de wo report ba na bohu yo addition no aye de aye fe mi fra se chiri be kwai yo ina nanom e de ba ija e be jai yo na se prempe the first and prempe the second asechi be kwai ai baby a obiri konfo kodua asechiri be kwai ai asechiri be kwai de panie enu abe no asechiri be kwai ya wo me ho de but e be wo me wa ija yo na se mi na na ye asechiri hima e fe na fokuo yo Asana na ye chambo hima bae sana de oto nso ye fe na free ye yo sa yo ene se amanse de she prekope no yo ene ha no ye de nkomo no ye de adusua no na free amenza ne wo fase ne me yo ene ye da se pa ene do me yesua no edoso nso me da mo se ene ye hu se nananom no ti asa no se me mehu ni ye mi hu se nananom mo sa se madam spy ye ba se no ye sua o enti so hu gesture bi e koso a na so oba wotisu dwom na wo sa na be ma ne ba na wo se be ma ne speaker oba de we nka wasa ho we nka ho we ye be ma de we nka wasa ho e me ma na e wo bie mesre se oba de ye se oba de ye eno no omo ye omo eno ye kura ne se ye be hwe odin na ya fa ne se sa na tie ti ye fa ne se oba de nyina na wo frefre wo be ma no omra so oni gino ho dia oni nyino ho so dia eja oye ne boko no apo it is a wo frɛ ne ma ne ba e na wo dan wo ho de wachima no se woni bonu so no ya de awfe na ye ni no yo ene ba so ye beda se me ya me di enchira ha ye mpo ene adesua ya ba besua ene na na ye boa ene ne ya besua asa ahodo eno nti sa asa no ene de yesua woni gye ho na se bi wo pese oba ne naso no wo kyere wa akonya wo honom e de ma ye de ne number sabi se wo hia no a ama na kyere wa sase ye akuo ana se bia ye kan enwum kro no bi o mu nnim mpo se saa o masa o mokọ abonten kosa ne mpo no ye wo kwan ye wo sanka wo mande ekono ana se wo ya do ana se obi bi opeso wo sua se bia wo hemfoforo na afa no obesai ana se emma o mpeso mu sua se nyina no akonya no abade amawa se de na na ye bo ase a kyere mu akono wo sua na wo sua ne ya wo kwa henimu a woji wudin ama obi ehu sa ampa wo ya asante ne a wasante sem ene wa mane ehu ye de ehia asante asa no so edimu ntintima ye pa e wo ya mane mu eno ntime ma hye me de ya si wa amantem a omra me no me gina ohia ni ma na me huri age enyina ni ehura yenye baako eno so eni abrafo no so di mo akotene de bia ye hye no so se obia be ya de a eni so ama enije aba na wo hu di a na wo kososa na so wo hu di a na so pese amane mu no wusuani ya otumi bebedwam be ka cho se jade wo ye no yo ayo mo dwuma yo ene ntisa wo sa na be pam anya nim guase ne mu no ye mpese obenya amane nti beebi wo hono ma asane kwatimi ya chiu dedua beebi wo so asane kwatimi ya den ekun firi wiase ene nti ye nhye ne so yo ntimi nko ha ne ntuma ene ohene kase na se tu wo ye na se hini bia wo ho bia wo yi mpaboa fontom from there wo yi cha abotire bowo a sabi predio sa madama wo yi abotire wakọ ha ntoma wo wi a ahun kwafo do abotire bebo wo do cha yeah sa matia ye da se enya gro ketwa kra ye da se pa ene ha ne edisi otwede mponyankopon ya adoma ye be hia makram kai so be subscribe no follow na ye de adusua hodo no e de abremu nyame hia